Ezekiel Chapter 9. Na Israel mpanyimfo mu bi ba me nkyɛn betena manim na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ Onipa ba mmarima yi di wɔn abosum hunu ahyɛ wɔn akoma mu na wɔde wɔn amumuyɔ so ntidua asisi wɔn anim bisa na mɛma wɔbisa me aseɛ ama wɔn enti kasa kyerɛ wɔn na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie obiara a ofiri Israel fie a wɔde n'abosum hunu hyɛ n'akoma mu na wɔde n'amumuyɔ so ntidua si n'ani soɔ na wɔba odiyifoɔ nkyɛn no me Awurade mebua no ho bi n'abosum hunu no dodoɔ so na masɔ Israel fie no mu wɔn akoma mu sɛ wɔde wɔn abosum hunu no nyinaa ate wɔn ho afiri me ho no enti ka kyerɛ Israel fie sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie monsane na monane mo ho mfiri mo abosum hunu no ho na monane mo ani mfiri mo akyiwadeɛ no nyinaa ho na obiara a ofiri Israel fie anaa ahɔhoɔ a wabɛyɛ Israel mu ahɔhoɔ no mu na wawae afiri me ho na wɔde n'abosum hunu hyɛ n'akoma mu na wɔde n'amumuyɛ so nkyigye asi n'ani soɔ na wɔba odiyifoɔ nkyɛn bebisa no me hɔ adeɛ no me Awurade mebua no me deɛ na mɛma m'ani asa wɔ nipa no na medwiri no ama no ayɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne kasabebuo na metwa no afiri me man mu na mohu sɛ me ne Awurade na sɛ odiyifoɔ no ma wɔdaadaa no na wɔka asɛm bi a ɛnneɛ me Awurade na madaadaa odiyifoɔ ko no na mɛtene me nsa wɔ ne so asɛe no afiri me man Israel mu na wasoa wɔ n'amumuyɔ no sɛdeɛ odibisani no amumuyɔ teɛ no sɛ odiyifoɔ no amumuyɔ bɛyɛ ne no deɛ ɛbɛyɛ na Israel fie amfom kwan ɛmfiri m'akyiri bio na wɔamfa wɔn mmarato nyinaa angu wɔn ho fi bio na wɔayɛ me ɔman na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Awurade Nyankopɔn asɛm nie na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ Onipa ba sɛ asase bi yɛ me bɔne di afonfɔnsɛm bi na metene me nsa wɔ so na mebu nipa no dua mu na mema ɛkɔm ba so na metwa nipa ne mmoa firi so na sɛ mmarima baasa yi Noa Daniel ne Hiob wɔ hɔ a wɔn deɛ wɔn trenee ho na wɔbɛgye wɔn kra. Awurade Nyankopɔn asɛm nie sɛ mema mo abɔne kyine asase no so na ɔdwerɛ ɛsofoɔ na ɛdane afo a ɛmoa no nti obiara ntwa mu mfa so a sɛ mmarima baasa yi wɔ so a sɛ meti ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampa mabɛne ne mama mpo ɔrenye wɔn ara nko na wɔbɛgye wɔn na asase no deɛ ɛbɛdane afo anaasɛ mede nkrantɛ mɛba asase no so na mese nkrantɛ fa asase no so na metwa nipa ne mmoa firi so na mmarima baasa yi wɔ so a sɛ meti ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm ni mabɛne ne mama mpo ɔrenye wɔn na wɔn ara nko na wɔbɛgye wɔn anaasɛ mema owuyadeɛ ba asase no so na mehwie m'abufuhyeɛ gu so mogya mu sɛ meretwa nnipa ne mmoa afiri so na Noa Daniel ne Hiob wɔ so a sɛ meti ase yi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampa ɔrenye babani ne ɔbabaa na wɔn deɛ wɔn trenee so na wɔbɛgye wɔn kra. na sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie na nkantom sɛ mɛma matemmuo bɔne na nkrantɛ ne ɛkɔm ne mmoa bɔne ne owuyadeɛ aba Yerusalem so de atwa nnipa ne mmoa afiri mu nanso hwɛ nnipa a wɔbɛfiri mu afiri bɛka wɔn mu mabɛne ne mama wɔde wɔn bɛfiri adi hwɛ wɔbɛfiri adi aba mo nkyɛn na moahunu wɔn abrabɔ ne wɔn ne yɔe na moakyekyere mo werɛ bɔne a mede baa Yerusalem soɔ ade a mede baa soɔ no nyinaa ho na sɛ muhunu wɔn abrabɔ ne wɔn ne yɔe a ɔbɛkyekyere mo werɛ na moahunu sɛ ɛnyɛ ɔkwa na meyɔɔ ade a meyɔɔ no wɔ mu no nyinaa. Awurade Nyankopɔn asɛm nie